abusi en sem sisi o en sem de bi sisi na si so aye de too much ye beka ya kan why na beka ai kroni bi e de kroni bi sususu mu ansem na se say na ka kronfo nyina ya mi ti omoka na se omo hwewi omo ne ma ni chieti omoka one by one say ya anka menye sure sam robbery ebeko so akoso owi ase anase ga na memu ha say na abrantie bi ho chi ache no ono de che se wakomodin a obi abrati mfifire wo sika no ene ka to we eya sem ketu asemiti he ya mi yesusugu mani box mu dia to ka mi enu ye na matobi obi abomodin aye ni susu ma na so abomodin ato ne ka esi holu mu twi ni kakra de je fans kakra wo de wo si makwakofa sa ne ya de abrante ya abomodin akwakofa obi ka na ka no nso okofa na niwura ne si wangasa de beba we wangasa obeba pa ya krokro na de onwangasa de beba na we ena ni pensu de na afa baby ode ne befa na papa ite ho abeye na enafo abe mienu ni na echi ni a wo hwa ne sei bees emoye honey yai ba ne nsa ho ba one by one na ni betene na chese ya front fitting in saha besi ni ha na ebusia wo de ye video no na ye nsan bra me ba chomo be video no e na ye de ato ho no abrantie yi we kwa de ye papa panyini onya abrantie wo ye man bronia na da bibi ni pa Africa ha ya ma pacho ma hwe bi ma me wani na hwe mombra Facebook sisi a Att𝒂 100.5 FM Accra 100.5 ma Christian na uhu describe de uhu ne ntimi no de na uhu me ba chomo ndwa ne sisi na mo be video no yes ofere emoane ne netio emoane nyomo adwene se omu free ne nsa no ho na minim de se so ya omu de bone ne be che no video no ne da ho no ba na wa share na ka na wasan de koya eno na se ka no de nipa no se ya che no na wahu ba according to omu so omu te language ne kire se ka no wura no omu hu no fa ka no man but ogitum se wo wia ka ena de ne ye ne sa okọ abisa ba bia ye se ka na wo wia no ena sa ba am so mu hu ka wura no mfa ka no nye de e ma no nti ade ne be wo ne sasa wo hwia na akum no what you say ewiase ehu omumi na hokwa ewiase na hokwa de pa djuma nya hwi one moane ne da sorry o one moane ne da sorry the wages of ba aduro say de me de ye mum ana wo mpe say obebo kro no na bibi se be de aduro de nko so mo ye no the whole world de komo bia akronfo nyina me ba cho we de mesrew mo manka ye nyina ye mfo aso no mo nyeni sei kro no bia bebo bia na nka de we enyew ana Facebook o mo adwen ye mo sen amanfo say na we can watch the video it's terrible I say I'm dying within. I don't want to listen to counselor. Okay, I know yeah, they can. Okay. Where says that Romeo? Some ladies too, they don't pray. Okay. Adama Gambo. I say I'm watching from Facebook. Adama Gambo. Mommy, you do all. Yes. Video no. Obi said, Nana, what is this? My goodness, I can't watch. I said, no. This one day I cannot watch. Yo, eti abusu ya se Muhammadu mwani tia. Wa uzania wo afa papa yi nsa ho akwakosi. Afa na wo breti eti nisuo efre ka na asem. Na obi de ne ka esi ho anka wo amane ene se. Wo peka atwi a adwumade. Yesa onya branti mpo. Wa wo hwe papa yi wote ho wo video yi ma na ni afiye. Oye obi amanfo papa no ma eseso oye adwumade hwe ne ma wo dia wo so mi nye adwumade bi a hwe me ma ne mo ade wiwi na mawi akrofo ka na mawi se sia ne nsana ye se na fe na wo hwehwe ka wura e de ka ni wura de ama no ka wura so se me nye ready se me yi mi ho apue da ene ne chena na wanya me dem ade na bra me nye yi mi ho adi kura ma ye enu nti papa yi wura ho na hu ye papa wo gusua ebo mpa ese ka ni wura no ebe yi ne ho adi na ode ne ka akoma ka na nso esi ho ka na te aka no so no nso
enwuwe nso na egu ne nsa ho ne wo hwɛ sɛ ne kyese me ankasa video na ankasa sɛ ne tie no mintimi nhwɛ video ne papa kra ebusua ɛyɛ asefem ɛyɛ some style bi na nti wodi we bɛda na wada na wo ne wo ada ɛwɔ wo nsa ho ɛde nko a ade nti na obi ade da hɔ a ɛnyɛ wo de na wo bɛkɔ sɛ wo kɔfa obi ade ɛnyɛ wo de wo yare sapon pa ne sɛ wo mu ɛsɛ sɛ wo kɔ na kɔfa ɛnyɛ obi anso ne yɛfa na ade a yɛfa ne kwa wo sɛ obi eni abre sɛ na wiase no ɛkɔ no eni bra ba enti so obi ade da hɔ na wo si mɛkɔ akɔfa ma nipa na ayɛ ne ya enti ɔnyɛ mehwe de bia mefa yɛ nyɛ mehwe a one day all day for thief man one day for the master ɛno na papa ni dia akɔpie wo mu a all day for thief man one day for the master ono ni dia akɔyɛ wo a ɛfro ne nsa ho nyina sɛ ɛre ne nsa o sɛ ɛyɛ ne nsa ne de ɛyɛ asɛm o sɛ ɛyɛ ne nsa ne sɛ egu hu kɛkɛ o ɛne na papa yi megidi sɛ wo mbrɛ wo ha ne yɛ ho ɛne ɔne na ebusua ɛno ane so obɛda ɔde kukuo bi besi ne nkyɛn sɛ ne ɛbɛyɛ wo na de ɛbɛkye no mo ayɛ ho ne egum wo yɛ honhom ho ne ɛne ɛne egyae ɔbɔfo no mu abɛyɛ nku ne ne ɛkeka no kora ɛma honhom ho ne papa mi bomodia ne adi no na midu ha meka kyɛ ne sɛ wɔn pɛ kukuo anadwo bi ɔmfa ne nsa ne ntum no monye ha ne nguma no na we honhom ha ne na ɛmoa na egu ne nsa no abusua obi gyina ne ho krapo na ɛmoa no ba kokora yi mmɔ sɛ ne ahowa bomode na wo musuo kɔ fa bisifo edua ase a ba ko beyi eba bɔ no we ne de ɛyɛ ɔno nko ane de ne yɛde ama ne nti no ni ugina ne ho kra wo sɛ ne akɔfo egyina ne ho ayɛ bi sɛ bisa na asɛm ne microphone ba kokora yi ɛmmɔ omo na ba ko na yi ɛkɔgye information aba ne ɔmo nsan fanye no no wasan aba betale mo enti mo man yɛmfa we nye suade papa obi ade da hɔ a wo kɔfa dwene ne hu no sɛ nipa no wabrɛ no toIe enti mi kɔfei den na nipa ne bɛfele ɛden na bɛyɛ nipa na fa ansa na mo ayɛ na wiase no sɛ ayɛ den sika pɛ yɛ brɛ ansa na yɛnya enti obi ade da hɔ a nyɛ obi ade ne yɛfa ne kwa sɛ obi ani abre woni mo afi obi afi enti so obi ade da hɔ na sɛ ɛyɛ ofa won so yɛ adwumaden na won so tɔ na enchensa wate aha ɛna me de mu besi na media ɛne akosua pokua ansa aka Queen Fidi apa koso na subscribe to your YouTube channel na follow your Instagram Facebook Twitter I hope you me pa follow your hono fefefe na ja comment section ase e fama ye me pemuno mesi ehia makra